Edem Hot Bite Kasia Bobrena so if it's SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shmaima Yamamunina Ajo Ebranson say de Pepsodent Hot Bite Kasiebo ya de Sumo ene enumre na Kasiebo if SOMPA 106.5 FM Accra yatna ye Kasie e wodome Watermelon Street no enam ye headquarters e wokumase e SOMPA 93.1 FM Aiko 100.9 wokumase Adam Fopo Radio e Paris France Takwa SOMPA 101.1 Tachiman SOMPA 106.1 Sunyana SOMPA 98.9 Enkwanza Mense wonom SOMPA 90.7 Ena Doma SOMPA 101.3 Mankasim Kingdom 106.1 FM Decoder Subebia Radio wono SOMPA FM Live your Facebook page no SOMPA 106.5 FM Accra we like page no share na woni yakọ nakrana ena SOMPA FM Live and so YouTube your website www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio ewo Kanesh Market ena Doma Hinkron so Doma FM 100.7 FM ho ena Kasibwe wo masem wo ne yakọ nakrana na Pepsodent do the two chichusia no pa ene enumre ansa na wakwa da no wo mo kai wanumre ebre wutie SOMPA Kasiebo se fa ye adwuma ene wo chi medima for Herbal Center Dr. Tamoda so sebra na yare bia mubuo yare won fa tam nto so just hot kenke dokono papa bia eye hot ye ni ho agro ena time Herbal mixture edro no wonu moto na aduane nya wode malaria fever achiwa eno no wadru wo mo na ebo me chidom ama me de hot bite Kasiebo abramo ye frame die nyame ye hyira no AKOSUA ADWOA obetimi nso afreme AKOSUA NHYIRA afe yenhye enensemo no yene yensentro ni kwakwa de ma a mfimfim mantemo anasa central region wosi yanem ebetwetwe nkomo ne nyina ye awrahusem bia asi wo mfimfim mantemo ebra ebeda die se enkwada wo mo ewo secondary schools ahodo any technical schools ahodo wo activities anasa agudie ne ye frɛ no zonal inter-school sporting activities no sakasaka bia si amede wo hawo ne abilidie aba na omanfo omudi social media chi ne se mo hwɛ ya video bi ye frɛ na akɔ viral ye kasa akɔ viral na kyese video no agi ba bia ana enkwada wo mo akɔ school na saa inter-zonal competition anasa agudie ho a wo mo kɔbɔ ball ebi basketball ni ade na wo mo kontokwa ebru wo mo ho kyese wani boso na etan abema ba akokora de ya buru no ama wotoba ha nano na Central Regional Directorate wo Ghana Education Service na semfimfim mantemmo wo mo nkrabata ehwe ngomasua so de krata babontin se saa bre ya wutie SOMPA Kasiebo yi yamfanto Ghana fo nyinanim semfimfim mantemmo Central Region the friend zonal inter-school sporting activities no ya chansen ya suspend no obie ni wa wako park bia so akwakobo ball obie ni wa akwakobo basketball obie ni wa akwakobo ampere na akoto ludu saa inter school sporting activities no a wo mo secondary schools ni vocational ni technical ni kabo moye no said wo masie gu wo ho fi na video yi ne nam wo social media na Ghana fortune abasa ne sre no Central Region wo mo nkrabata wo mo hye ngomasua so Ghana Education Service say wo mo atwea sensen ya enya adwuma ne na enya adwuma kina wo ma twene nyina sensen senior high school for senior high technical schools for ene mo ho ni nyina no mo nhye no nso saa na krata mpani for the babonten no wo mo de ba be si su dua se video no ampa wo mo hu se adesuafo de aboso so adro school of business ena afenso no school ba ko na wo mo ne wo mo boss wo obrachre aye school no so wo mo de boss so ye senior high technical school no be sha adesuafo chese ba ko de ya bonu ama ahomete me pa che we kura de dabi yifiri so atete dodo dabi na nka tiefo ye yi akyem wo social media na wo se de esi bu obi ba na chese to be honest enya kono o de bra Facebook page no ye ma hwede but by Facebook page no ba Facebook re SOMPA 106.5 FM Accra na sa wo bo SOMPA Accra e de obeba ye SOMPA 106.5 FM Accra na wo beba be hu na video no said ye wo mu si bu video de na mo ama enkro abema ba akokɔ de odini ti ekotia nso chese wo mu kuno na ade ne kra na ye tan enu na mfimfim mantemmo empanifo Ghana Education Service de krata babonti se bebra ma amane ama saa clashes na ekoso no a wo mutimi bu akoda bia ma akoda ne kra to ba ha no saa bre de saa zonal inter school sporting activities no ye ma ne nkoso saa bre ya
na sansem ya ba bontini ya so mpaka sebo hot bite ya fa to ye ho so ya ye che na basa ne sire yi na DC owo awutu senya west ono abo kalala nyameche egan wade ato dwa se report bi by say adesua ni bi awu wo mu chem se wo mu se niema ekoso na airtime de nso obi angu sansem ne de enya ne kure se sa zona interschool activities no ma obi wu obi eni ho a wawuo pradi obi epra obi atoba ha obi ayemre but obi eni ho anenkwa afiri ne nsem mama yenkotie no na kure but as to say obi ewu no obi emu ye nkwala 3 no mu ye involved as usual na ye ntako nti Thursday ewenu ho mu na according to a student na Obracho Secondary School for no man nti say mu say mu bituto boba aba park no so but no mu ye Facebook nkwala nti per the information and I say intera ya pick and say one of the akwala no mu one oba until you rushing to Federal Government Hospital nti hormone na me information I'm afraid head teacher and say this what Martin no can society no within that short possible time na akwala akoso ya born boba what Thursday no nti no was say first 18 no I'm responding to second one no na headmistress no to me call Federal Government Hospital no kwakosho no nti omotumi okoye ma doctor ana say nurse to me hwe akwala no and Friday na enti efiada no a na be ma de yede ne kwa yere sabia sa doctor for enhwe no na we ye DC o wompotam ho awutu senya west ono abo kalala nyameche egan ene ditu dwase obi enfrim na no na emrahye bedwani ono abo gizela tete agbotui wono nso achem se de course na etan kura ne ni kwanse bisida eto omu de niema egugu akwam na wo mu afa wo mu ho nyina no emra ene wo mu adi na wonim se SOMPA kasebo mfimfim mantem Nasa Central Region ye nam sini a wosi ya namu a wode amanebo ebre ye debiara da kwaku adema ye Central Regional Correspondent na wono nso aba homa no so wode amanebo ni nyina wode ebre ye kwaku memo adwo ma me mejuso na bibia boko de erade adom ne wompa ibonti ahonde wo ho pa ye danyame ase Ghana fo nyina etiew ni esi ye ewo mfimfim mantem Central Region no ye adesuafo a wo mo de boss wo na ehwehwemu ni kakra wa ye ne Ghana fo nyina ataya so a ye tie wudin yo mame medas ye papa na me de wo abetie mu ewo eye aguna swedro aguna na eho na ekese eye adesuafo borbo eye akensi anasa good idea efre tete ena sa dwumedie yi obi a wakọ into school bia no owenim dia na se wasa de we mu bi enu ena ekese na wotwe a etwemu no eye inter school games ewo SSS level no wo mo de ni nyina ekohyehe so ewo eye aguna swedro na eban sa no na eye inter school ewo mpotem wo nyina no wo mo nyina ekohie mu ewo ho na ekese wo mutimi bobo wo mu poli wo tennis and ya ya udo bebrebe no na wo edi o kuria na wo mo de eye nkunu bi akutire no amane a wodi nkunu mu no na da abukensie no enfa so dia ba ko a eya eta ede ba ene se obi o ho mo a eye so mu fua na the silence ewo enti no se ba da na mbofra na wo mu ni mu bobo no na ekese teams etimi ababefa wo mo na wo mu host na wo obi mo ane se no ma ko join blaster enwe chi so no penifo se no mo kai all work and no play eto na nso a na ye da decision kakra na ekese ya yi eni enti utimi se sadie eyade se aboa bebrebe ema enipa bebre esifan akwa manone ewo sa eye game ya no eye enumu enekese na woti a etwemu no eye school se WhatsApp potembo nyina no ekohye mu ewo aguna so edu na eyade se Obrachire senior high so eko hodie na enumu ena utini ebeche bayana mu a enumu abi efiri ase na amanebo no ejire mu se eye Swedro School of Business course na eye between Obrachire Senior High School and after no Swedro Senior High School a wo mo ebo enti na eba na sa no
enipa baako mmienu ɛna ɛya wada no affect wɔn a wɔn kɔ ayaresabea na efiada no nso no na ɛyɛ adeɛ sɛ aberante yi asambre yi video circulate a mɛka sɛ anka wɔn yɛ si n'aboɔ eku no ɔno nso ɛyɛ esi yɛ na ɛba yɛ bie ɔsɛ ogyina hɔ ɛna ɛyɛ sɛdo school ni baako ɛbɛka kyerɛ ne sɛ ɔntaki in nti ɔntaki in ɛwɔ sɛ olusu sɛ ɔba bɛtaki in the next 2-3 minutes no na ɛkyerɛ sɛ ayɛ sɛ nipa dɔn school fo kɔ ɛbi to ahyɛ ne so a ne sa na ɛnyɛ asam ketewa wɔn ɛba no na wɔyi ekita ɛboɔ wɔyi kita dua wɔyi kita block Nɛgye na maya mo edi mi dwuma ɛti sɛ yi ohwɛ mfoni na maame ɛyɛ asɛm ketewa na ɛyɛ dɔgya otimi ɛdɔgya kakra anka ɛbɔ paa ɛna ɛkyɛ sɛ wɔn de eku aberante yi a wɔn ntumi nkyerɛ bɔne kura aberante yi ayɛ saa mmeri a mene wɔ ɛkasa yi deɛ akɔyɛ awerɛwosɛm ɛde aba ɛbaa no saa no wɔn de saa etrafoɔ nyinaa no ekopie mu ɛwɔ Winneba Trauma and Specialist Hospital a kyerɛ sɛ adɔktafoɔ ekyirɛ mu sɛ nipa mmienu ne deɛ wɔn adi saa yi wɔn ne mbom no aberante saa mmeri a mene wɔ kasa yi ɔda so ɛwɔ ayaresabea a Bruni bɛsɛ responding to treatment na kyerɛ sɛ bibi etia kama ne mbom no ne condition no ɛyɛ bit critical esan sɛ onya internal bleeding ɛna ne ni baako nso no esan sɛ na ɛboɔ ne ɛhia ɛtimi no ɛyɛ asɛm ketewa koraa saa mmeri a mene wɔ kasa yi etia yɛnya nyinaa ɛne sɛ Director General ɛkyɛ sɛ ɔda Ghana Chief Service ano ato nsa ɛde afrɛ awofoɔ na wɔn mma ekɔyɛ nneɛma ade a ɛte sɛ yi no ɛne mmɔfra nankasa sɛ wɔn mmra nkrampumpuni mante mu na ɛkyerɛ sɛ wɔn bɛyiyi nsɛm bia no ɛma games no wɔn asɔpi ne nyinaa mene ɛkasa deɛ bibia ɛnkɔ so sɛnea yɛbɔ DC ne voice no obi ani wɔ a wefiri mu ntia efiri hospital hɔ ɛba ne sɛ aberanteɛ no responding to treatment a ɛnyɛ asɛm ketewa na yɛde yaso ɛtoto fam no na wotumi hu sɛ saa etutura sɛm no deɛ Swedro school ne deɛ ɛyɛ adeɛ sɛ wode fɔlefɔle ɔmo ho a ɛndeɛ wodi bɛm yie papaapa ate etwa mu no ebi si yɛ mfie mmienu etwa mu no ebi si ɛndeɛ every year biara na sɛ yɛkɔyɛ wɔn kɔdi dwumadi a ɛte sɛ yi sɛ mpo wɔn yɛ no wɔ Swedro anaasɛ wɔn kɔ akɔyɛ no baabi no mmeranteɛ no a wɔn firi ɛyɛ Swedro school mu hɔ no nneɛmodeɛ ɛna ɛyɛ a wɔn ɛkɔyɛ wɔn nti no asɛ ɛyi ɛba ayɛ no deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛyɛ bibi foforɔ ɛde ma obiara nti ɛbere yi ɛna yɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ asotwe a ɛsɛ fata deɛ wɔn ɛmfa ma wɔn a wɔn fa ma school no ɛnkanka wɔn a wɔn di mu ntintiman paa ɛnyɛ asɛm kete sani sɛ saa nneɛma yi wɔn de fɔlefɔle ɛyɛ Swedro senior high school ne paa ɛnyɛ asɛm ketewa saa nneɛma nipa bɔnefo sɛm yi ɛyɛ adeɛ sɛ ɛkɔ so yɛ paapa saame. Hello Adema. Hello maame bete oka o. Yo sesei wobetimi dia to yanim sɛ ɛhɔ baabi a yɛ kam sɛ de yɛ ka no nneɛma atɔ yie. Sisi amene wo ka sɛ ɛyɛ fiada no ɛna saa arawusɛm yi esi yɛ nti firi efiada no deɛ polisifoɔ ɛbɛkyerɛ biribi kakra ɛwɔ atiwa ɛma amene wo ka sɛ bibia esi ayɛ kama ɛwɔ hɔ mo a mɛka ne sɛ problem bia nsi ɛwɔ ɛyɛ Swedro School of Business wɔ. Okay ɛne yɛbɛ kyɛn so na yɛde wasi ha na ɔkyerɛn nneɛma ahyɛase bobɔ bɛyɛ a wɔn kyɛm sɛ interzonal school activities yi wɔn suspending no na sɛde adesuafoɔ ne hu no ne ade no na wode ho amanebɔ abrɛ yi nti yɛbɛda ase kwaku. Yo
Yo, yani yen centro ni ya wosi ya nemu mfimfi mantemu kwa dema ena etwetwe nkomo na wode aba betu yenim edefa Ghana Education Service Directorate na wo mo de krata ba bonten se nya de wo mo beso so biem kra efse de esi ye no etan sa adusuafo ntokwa ne sakasaka timisie na de asem eba na sansem kro ya ena Deputy Minister for Education Honorable Clement Apak ono nso abo amane biem se sa viral video no eba bonten a social media weekend na na ebi mu de gigi wo mani ena na ye nkomo edan krofo ano no enya de papa esese so na ni bo footage ni so ne hu jiri ni pass na die ni ade na ekoso nti adesuafo pa ni we ya sa ba wo bra nipa dodo na ekasa nkwada o mo senior high school mu no eni amon sam eni ani a atranton eye indiscipline no aye kese dodo na sa wo hye de akoda o mo bu ne tietia no a ba kokora di mika betie ne chiche so obewu kura won fa ho na eno eye atete papa na no ena empanifo kire mu biem se esese ye hye se de be ya eniema nyina ebetimi akoyie na CID director ya mami Lydia enso ede ababontin se sa wo hye sukuu no a na asam na form ho na desuani no asade no wodi mu tintimai pa no wo mo ahye ne se wo produce akora ne se wo nyini mpie kura akwada wo mo ahye se wo nyini mpie ne ye Swedro School of Business I find the Swiss bus as additionally no mo hu say na wo ye sante no nanam so ama CID director so wo mo ahye se ekwan bia so no se so best school no a school no ankasa din no ye Swedro School of Business no sa breaking news aba no say wo ma mo 24 hours don sure edu no enan wo mo produce suspect ni nyina viral video na buy the suspect no mo nyina produce them at once by force immediately wo mo fa ne mbra sesi a etwei eye breaking news a CID director wodi ababa tudwa se wo mo nso nsemfo so kra esese etimi eye adwuma na moma yenkotie sene enkomo ne sikoye. Somebody is wearing your shirt. That's why I wanted to start by saying, are you confirming that is your shirt or your uniform? Somebody has worn your uniform to create such a scene or to conduct himself in such a manner. It is giving your school a bad name. So I'm sure you are concerned that that is your school shirt. That's because I wanted you to confirm that is your school shirt. So if that is your school shirt and somebody has worn it and is attacking a fellow human being in such a manner, as a school, you should be concerned to find out who are the people behind that shirt wearing it. Also, to hand them over to the police. So I am mentioning now that I am giving you 24 hours to produce the people in that shirt who attacked the people. Enti we di empanifo ni abresia bi CID for di wo ho antimu idie. Na say criminal investigation department na eye ne bre pa na aba. Wo mo de krata aba bontin say Swedro senior technical school no empanifo edanu ni nyina animonimu ya video no nkwada na ewo mu no a yesi wo mo aye bone no wo mu nyina mpie te se kusi a wakwakwahye bon mu na ye bone wisie ama no epra eti esese empanifo hye na wo mo ye hu adwuma na aboa manema ada ba bieda na Honorable Clement Apak nso edin sembi atudwa na nsem odi atudwa ne se video no so hu bi ono wo Deputy Minister for Education na so so abedi echa wo hwe ngomasua so ene o se no nso de akoso na ni nye ho kra enye ne fese mfimfi mantem pa Central Regional eba Senior High School adesua ye hese wo mu gina mu pa na bibisei asie na ye kwa homa no so ne ni DC wo mpotem ho ono abu awutu senya ono na oye DC ye wo awutu senya West aye ono abu Kalala Nyameche Egan yene na atwetwe nkomo ofise na batom peso aso ena bibisei esi ye babia wo ena sa wo hawo no esi ye nti yenko na yene Honorable Kalala Nyameche Egan entwetwe enkomo Honorable memoadwo eba SOMPA kase boy ye friend no hot bite hyehye so. Yes, me chewati fuina watiefo ne Ghana tiefo nyina nso eje so ye dan sipi we the Honorable Mami Musa ebra minim se video na hu ye anase obi na frɛ wo ekwan ben so na wo fa so a wo te sa asem ya ba ya ye di hu nkomo yi. Yes, Thursday na me ya coffee me head teacher oye Obrachwe Secondary School. Now, 40 years there is this incident in Kuala, yes, Red Rose School of Business in Kuala,
omutoto buba bo students omo Brachere Secondary School. Until just the next 10 minutes, no first say one of young Colano is injured. Look at some more rational call a Shedro Agona government hospital. Until no Quenumona of first say AKOSUA NHYIRA. I'm catching so case. I don't know your call government hospital on what first one. Now a first in team no more grounds and almost someone say much me aboa. And make sure almost me what issues in Akrabiano no one touch ma. So on Friday now call back say we are going to continue activities no more because we one of our students I send way to answer in Gusu. Nti mukache Federal School of Business almost student kaje nto sadia contacting SOMPA nti sa video no na eba out na we sure say we will be no timini asana say as we speak we have put all sporting activities on Federal School of Business campus on hold as well as Central Region as a whole. And Yaminta de no Colana or Moingo that we no after I'm a Pian Kwa Koshon to be an oye. But say na ye Nejo Kaka at least medical team motion. Okay. Yo. Honorable Ebra, minim say we your bad time so. Eya na mema nyina say mema time ma time. Ebra woni ebo so sa no. Say na ho ye wo. It's very barbaric. Excuse me to say this on your radio. I mean, it's unfair. Me and shaming. And see quickly, Mary, forward the message in Member of Parliament, Minama, Director General of Education, Regional Director of Education, any Federal School of Business head teacher said no. Earlier possible we have to conduct investigation into the matter. And see, I'm not mission para mission. I'm not talking home for members. To find no issue no and then easy mommy but so far so good. We started the investigation. Even the director of CID head office on and about with investigation are they. So trust me, we will not let the issue just go like that. We will do everything purposeful to ascertain the truth. Now Obi no in Yo, Honorable Central Regional Director Dema Ghana Education Service at the Krata Babontin say sa zona inter-school sporting activities no or must suspending in nya dia sabre or more ebeto so kopim se chire or mo be your investigations say we no more ebechire any ade minim de obeka dia fa won ama abatan akoma atom yem. You see my show listeners everything's on course, everything is calm. And a Pimako says, me see your Brachere Secondary School and there's a security team around patrolling the whole thing. And I said, they say the whole compound. The same thing is there. It's rather unfortunate. So I saw about Uncle School. Now, issue we AC. But and once I am the chairman of the DISEC, we'll do everything purposeful, say, there will be peace and there will be calmness. You know, the GS has code of ethics. You see, from the national director's point of view, all the head chairs have to come and sit down. Now, the right function, and those that we are here to arrest. You see, from so, again, what my mana, Wako, Sada, and Reno. Nobody now say and going forward no. Yes, because per my intel, per the report that I have, last year similar issues happened, but just that when cheating serious. Because the current head teacher of Brachere no or you knew when taking issue no serious. So taking serious it could be said even security call home answer Kasaya mean it. About uncle we do everything na Yeraboa home. Yo, Honorable Yebeda was say na
ye jawo kwan na sompa ye ne aso pa se o busy schedule nyina no watimi ne ye aba betwetwe nkomo de afa we hu na me de twato okora ne se daachi bi ye pese sa de we ensi biem na ye nkobo wabato mpeso aso din de afa ne aka se oh ye wutu senya West na BBC see yes say aba news mu obi aka ehon so ye wo constituency ehon ye wo district a wo na wo dan no aban krache pani na wo hweso a wo ye bibia nti bibia ba ye no a ye ka ne ye de aba besi so sa daachi bi no ye mpese BBC besi bi ma wo giri se de ne ye be ye na be man koda ye timi adi o mu hu ni aboa ye yes wa wonim the district executive we obi on per one sen wa wonim the member of parliament Ministry of Western Housing and Water Resources, or you'll be on Penawasem. Over you now, the whole central region, I can tell you on authorities there, you're one of the peaceful districts. It's one unfortunate in the way ever. But going forward, the measures will be there. Then I can say, you know, you better say, we are the share of and that's that way, yeah, the two kinds. In moment at a time, there are security measures, there are GS code and ethics. Banning all the things. Our channel will come out clearly with measures. But let me then say, and let me commander assure me say, he didn't say, you left the ban of Crampona. They will, wherever my students will be, they will follow up. Now, I provide adequate security. See, I'm going forward now. As the dissect chairman, we'll do everything before process. It's our issues with because. Also, sport, even at the national level, the passion and interest is really but once we have enough security on ground, it's not preventing Honorable Yebeda CP, so near Chukumachi, Yanti Bibia Sebesambo, Quachi Yedasi. That's almost about it. Yo, at year 4, yes, Yedasi, any honorable Kalala Yamicha Egan. Our ya bank cratch penny, ever Wutu Senya West. District any na twetwe nkomo ni nyina afa awrehosem a esie ewo central region ebede disadusuafo wo mo ekọ sa interzonal school sporting activities na nanko wie yie na ya buro bi mu ama obi amfiri mu de obi eni ho wo firi mu nemom ebi mu na yede wo mokọ ayaresabia na no na ono abo cheche mu sampa wo mani boss na anyi wo mo de sasem ya na ma CID fo wo mo ehhehye nkoda yi na emra ne wo mo die sasem kro ya aso nti na Ghana Education Services so de krata ba bonten se sa zona inter-school sporting activities no womo de womo sa to so until further notice it womo de womo sa to so no mo chance nsen kopem say eniema beda baby e da me ka wo say hot boy te kase bona wuti efi sompa 106.5 FM Accra I sanso na me headquarters say wokuma say eye sompa 93.1 FM na eye Pepsodent for na ebo ye chidon wo masuemu brane so kukuru ya soa say hot boy te kase bo eye woda na faseda Emma Unilever for Pepsodent. If it's a Pepsodent, no. For Friday, dear Ban is a Pepsodent. Do the two. Nina and say, Chichusia numere, Nechichusia numere. Do the two before you go to bed tonight. Remember to brush your teeth with a Pepsodent. So what the Pepsodent you choose, and I just want you will see bro. What the Pepsodent you choose, and I just why you will see ye. What the Pepsodent you choose, and Monumu Yesham. What the Pepsodent you choose, and numere, what dofono, Emma romance, and the we read to me kiss you, who could to me kiss you, when him say, a woman somewhat die, and cromody and so sent near through a numu ban, Sabio, and yet Bibi a bonnet, emuye. Aha, Pepsodent now would you choose in Indiana, you know, emuye. Our phone, I must say, Pepsodent, a man, you know, emuye. Our phone, I must say, Pepsodent, ama anaju romance, no, emuye. Enti Pepsodent no do the two before you go to bed. Na kai say hot bite kasi boy womo na ebo ye chidom. And wechi just hot kenke dokro papa bia wunya bia utimi sampa 3 Ghana cedis pe eye dokro ye wholesale enye dokro me kondo dokro ntimi fra Joseph for da bi womo makotu bi koton ne ho na sesa woton ne mum e bia wo ye kenke party ebi a wo ye wedding wo ye wo pedokron de serve wo ho a enya fe na wo tepenti kwa mo obi aba be disappoint o na de e wo just hot kenke wo ne say wo ka che o mo say dokron wo pen 5 am 4 am no mo de aba wo mo di wo mo time so ba ne bro so e na dokron no so e wo eye hot enyo da wo mo dokron kwa na timi si wo 3 days na ehye if said wo mo de begum no mo de bebre wo no so wo de gum saa no wo anyi di a ene dokron no enyo da
na eye yellow corn na vitamin A wo mu no ene de aye eye Joe's Bakery for wo mo energy just hot kenke aba no obi anso nim say Joe's bread de eno an obi ade nti de dokro aba beka ho a na we de obi an nim say ademu pepepe eye 3 Ghana cedis pe enti convenience storage and our face delivery say wo per package ye ma wo say wo per package ye ma wo per say bia ye de nchenam bi ka ho red fish bi ye de tilapia bi ye de nkruma ye de shito ye de meko say de osi pani bi ye be ye de aka ho nti first no na ye dokro no nko say de package no aka ho a eno eye said your specification according to your specification no na just bread and pastry just hot cake no na ye the amount Joe's Bakery e wo Dome commercial bank echi wo fan was 025 606882 025606882 now with them just hot kenke we kenke experience no aye easier healthier and more profitable with just hot kenke now time eba mesha se men kan che o se wutie so mpaka se ebo a wo mpom den te sei entra ho ma yare ani unya entra ho na enye mobo efise TIME herbal mixture I no etu malaria se wonu moto aduane nya wode ohonam ye wo ya na eye time herbal mixture edro no edro we na se obi aba ko boarding house na wode ahye ne bagim de kan se ehyawo bagim efise obi epempom den 2026 ye ni brand ya se adaje wo yade ho eti time herbal mixture no eno an ye kurum eti Fred Dr. Tafriji ane na ebewuo wo sesa nubuna na ha makekase ye ni no de che no wo se meba menana je meba menana je koye nroma Ghana fonnom na yare na doso dodo mosquito ni aboa ban a obamu obi enya malaria man time herbal mixture eti wunya frɛ 0244417669 na Dr. Tafrija akasa 0244 417 417 na edem Midimafo Herbal Center Dr. Tambo Dasunie ayaresa papanie Dr. Tambo Dasunie stroke bedwane Dr. Tambo Dasunie sisi yare beko Dr. Tambo Dasunie ukotojo yare beko Dr. Tambo Dasunie diabetes beko Dr. Tambo Dasunie Midimafo Herbal Center Pokuase Mayira ena wo kumase nso na ebua kwa agogo no ayaresa na ede ya wokukura si ho no wodu as na Dr. Dujamfi we eye wo mansion anasa ye clinic Dr. Dujamfi we eye wo mansion anasa ye wo clinic was there bia koso ya enye me mansion eye clinic yankasa we ni Midimafo Herbal na me se aba na se pokwase mayida de dan a efe pa eye Midimafo Herbal Center ena yaresa efe pa eye Midimafo Herbal Center a doctor for ni nurses form ho ofe pa eye Midimafo Herbal Center efidi aye mono pa eye Midimafo Herbal Center etunya friend was 0244774282 0244774282 bedia wo wat wo bia no aba beda yese ena 0500727215 0500727215 me kan wo se hot bite kasebo ena wutie free SOMPA 106.5 FM Accra I know eye Pepsodent hot bite ena wutie no na nsema yedi kan boso no eye asem a asie e won finfin mantem mo central region no ene ye twe na basane sre ebra ebeda die se enkoda wo mo ekọ zona inter-school sporting activities no wo mo de koye tu trust me die nim guase abre wo mo asese agudie no kura no ye de yensa atoso na enche kura na ye de dia kanyina eto so Yetua hot bite kasiye bono eso ede amamo prosifo nyina sahene yewura Christian Tete Yohonu ede atudwa ya wapensi subia se aprosifo ensa so enipa enan bi mu a womo eka kronobo bi a ekoso ewo Ohwim Tigo Junction ya enono ewo Kumase Asante Mantemu nam so ema nipa baako eto ananom ewo ensiedo na aprosifo echese sare hosemi eye bosumi ni da na etosu edu ena esiye na nipa yi a woto nanom wonsiedo yi na etuo en wo mode ball no wabra no wote ni Toyota Hilux ehyan yi emu a
enko wiase Toyota Hilux no wo san efa car no edwane ye na owura yi ne efre no Andrews Amankwa na otuo ne car no ye de ne ko ayasabia senka a doctor fo betimi ahye wo ma pre ne nkwa edi esi ho enso fofia ntota e na opanyi ne ko jamu ewo ayarsabia ho na prosifo ochiremu sanhwehwemu a wo mudi kan ye no eye bosumi ni da na etoso edunwotwe na chese na wotwe a etwemu ene wo mo kire nipa wodi kan ewo saa kro no bonu mu a ye frɛ no akwasi manu no ye che no na owura yi a wato nanom wo ense do ne mobile phone ewo akwasi manu nkyɛn enko wiase ne de ne kopie mu wo Asokwa Circuit Court eye kopie mu ewo court na court no ekotena ase no entansa ye de bɔ no se wawia obi agapade a enye ne dia enti ya remande no se wonkonkotwera da bampuno achi nyame yadom a March ne da etoso enum eno no ye suspecta wodi kan echire na bambofo san hwehwemu a womo yeye no ekopie de wotoso mienu no a ye frɛ no Bashiru Tanko wono womo kire no watonsu High School Junction Kumase honom eye February ne da etoso edunkro na kyese enano yawada na wotwe etwamu enhwehwemu an ye bisa Bashiru Tanko nkomo na enkomo ne de kopie nipa mienu a eka ne ho kwadwamponsa ena Emmanuel Kwame Apia ya sankrofo nyina kyese saa weekend ni mu a 21st ni 22nd no ene ye koche wo ewo hwere so ye no eben buokrom ena afi ye koche ba konso ewo Denyame Soja Barracks ho ewo Kumase ho na yese de wo twato ewo saa robbery case ni mu ye frɛ no Erike Champon Adu wono no de etuo kan no enti ye de ne kopie mu a ya sabie ekire en wo mu ekire mu se wono no eto nanom wonse do nti suspects en 9 na ye che wo mu no ba ko awu ena aka miensa nyame ya dom a March ne da etoso ebi ebekwa kogina court na afi wo mo maka no so no hwehwemu da so a ekoso a ebresem no aprosifo nkrate ya wo mo de abai wo mo ekire mu ese wo mo enye kataso mu aso bia wasem we mu wo mbema wia bom se de be ya saa krono bono a ekoso ewo Ohwim Tigo Junction nam so ma obi eto nanom wonse do no wo mbetimi ehunu saa nkrofo no nyina na emra eni wo mu edi service with integrity woma kan pray say eba woma yi mu a abonefosem bia ayekoso no obia wo busuani saa abone na ayekoso no ne say hunti say aye krado say ye bedom abo mpanimfo ma wo motimi atwa aba ahwe abonefosem ano a ene say tie bia woma yi ye da ye beda yanto epunu mukura posi sadama wo atoyema ntam nso woma ye woma de ne biu say de yura tata yehunu anya kase wo mo nyire wo ho nya adwuma no bribe say wo mo nyi bi da na o de brabo koma obi anaga na posi nya de awon beje ya na ebi busa mia ebubo obose wo mpasu aso ka ho a na we de wo mo awo nkrofo afa ho no bari ya ho aso ko bari ya ho na wo mo che track bi ise wo ma che tracks mienu wo no ma na ewo mu ne de bra ye gina wo mo no a wo mo sisi fam ye bebusa wo say where are you going, what is the load? It says ya tracks no ho goods only. Into what goods are you taking there? Nanka wo mu bebusa so wo bebusa na wo mu musa no me ensa de ai wo mu si ahrabasa wo mpe ba bi fa edwane nti aba ne sa na posifo wo mu so prete se bibi wo mu there was a woso nti wo mu ya brebe nya bi pa echi so ye no ka ho de enim ne yankɔhwɛ ne ma wo mu a wo mu yi fatrasa botoi wo mu chima no te se de obi akotu ne kokoo di firi ase hode furu aba be ponati abɛ hata se na nye sa ne ma na yebubu no bia na pasra wo ma pasra bone boa na posifo akira pampana na efa wo mo so no na wo man kasa ntimi ni ho adanse ne se hunti wo mo susu yi se betimi aye nubone ni bi na eno na posisa do no kwa to ema ntemu ade one amansa di nkuta ho Olivia Erabnediku superintendent wonya adaje ne ensa ntwerofo bonkomo ebiebie sansemi so ekire. The Western Regional Command yesterday evening around 5 p.m. arrested 2 trucks suspected to be containing narcotic substances. The first truck was arrested at AKOSUA by police barrier by the barrier men on duty. 3 people absconded. Police was able to arrest one of them. So the arrested one led police to the second vehicle, which was parked at Nkofo Junction. The 2 people, they came with 69,000 Ghana cedis to offer to police to negotiate for the release of their colleague.
unfortunately, police didn't accept the bribe and they were also arrested. This morning, the truck has been offloaded and we had about 152 big bills of substances. And no, na ya posi. Ebo anu wo mabɔ ne substances saaje wo makoye forensic audit na nsa na wo motumi abɔ nanso ade wo pampan ye firi mu ba wo kan ye wei ɛyɛ de posi sadom a wo atoyema ntam mu wo mo so wo mpanchi ne ho ama ne boni Areho Samoa ababedadi amasompa kase bonsu di ho adanse eni se Bongo District Chief Executive Officer Owura Joseph Akasake Aba wo firi mu ya papa yi wo mu kire mu se wo yare kakra bi de friend no short illness no na papa yi wo firi mu na de ku no de obia enim abusuafo adi nsemi tu nsentrofo anim no eche mu se papa yi ewi ewo Upper East Regional Hospital eno ewo Boligatanga se wo ba ye Facebook page SOMPA 106.5 FM Accra idin fonyi no ato ho awbehu Honorable Joseph Akasake Aba ana wo ye Bongo District Chief Executive Asabre wato nananom ewo nsie do no ye de fonyi no ato ho a very nice young man anaso bi besie wo konanim kama pa abambo wodi na pakan ababe pagya no a watam no ede no kuri enu akwasie ya dabia ne de ba enu akwasie ya no owuo entaban ebe pagya no a owuo bofo abe pagya no ode ne koi na Alhaji Tahiru Aberinga awo ye Bongo constituency chairman edema DCE no wafrim na wo mchem se DCE omampani His Excellency John Dramani Mahama ena April 2025 wo ye no so omesum Bongo adehye apapa yi hye de dwumadia so mchem se papa yi wo hye de dwumadia se wo bɔ no homoden pa ono abo aba wo mo so asom anu wo assembly member to aso ba ye mprensa enu achikura nso na NDC wo san enya position bebre na wo ye Bongo constituency youth organizer ena echi wo be ye constituency secretary 2022 papa yi na manyo sem dwumadie mu no wo mo so asom ankasa asoma wasom na wo ye storekeeper wo Sirigu Integrated Senior High School mu ena afenso Zuarungu Senior High School na ne se Owura Joseph Akasake Aba ano ye aban krache panyini anasa district chief executive officer edema adehye wo Bongo district no sabre wa firi mu ya we ni asem aba betopa so a ene so mpaka se bode som wa nyame emfa ne kra ensie ye toa ensem no so ede amaw na ukopie mu ewo dodo no aso eye mrante ne mabawa wonam saade we so ede adesrede eto omanfo nyina animu se ne tichu pa ne wo mu a wo mu twi moto yi ebie ene pragia no wose wo besresa wo mu omani na ho na wo monya hweye ekwan so jojo nhihya ahodo ya empenifo de egu akwan mu de ama wo mo no wo mo hwe no wo mu di so se de be ya sa akwanhia rough no a eba no wose cases ni bi wo hwahwe se de nipa no waya wo de nsem we nyina to dwa wabraso mpaka se ekopie mu wo ho na eye assembly member ya wo manso takorase Owura Dominic Bonsu wo boaboa niema ahodo akade ye boa ma pomden ho nsem etimi konkan se sa dodo no a ede kopie mu ewo orthopedic unit honom Komfanoche teaching hospital say wo monye then ye be ya wo mo a wo mo ho akanso ye wo mo ba yaresabia honom a wo mbetimi anya bi ede ahwe wo woni yama ne boni ba wa beidu ena edi sankomo yi social ward had orthopedic ward had patients on many accident on my musa and she said I been able to on my theater X-ray with a collapse and she looked at the at least a 17 bed and now say future and she other BP part of social video checking patients meanwhile hospital and I managed by a blue on my bag a better. But one hour, the course a quantity. So, patient local theater, they are confirmed by the business argument. Then I say, better say other people, so they don't have a good train. I'm not going to be other boy, and then confirmed to hospitals are done in the council. It is a woman from Kakawa and say. Kakra bi abetim gwa say POP ba kokwa na abetim ata na wo hospital be ya na eso ya nipa
Onipa yetini ni sesie yi wono ene panyinipa woda orthopedic unit ano ewo Komfanoche aban ayasabia Dr. Michael Late. Enti abasa apomuden no aye bibie wo ho. Ukokura wunya baby pan na ma yemfa apomuden pan ma no. Obia ubusa ne se Ghana ni abrochire kwan ni a obia be ye abrochire kwan. Na eno nso ansa na abekọ no. Je se wo mo a ehwe amanane ho nsem no immigration fo ne be ye ho adwuma pa na aso ehwe amanane ho nsem so ene de krata abase sei enkran ene kumase premium passport application centers no wo matum ba ko ne mieru binti di ho adwuma na wo mbesere se wuni a wo ye bibia te se bia no regional centers no egusu ye adwuma obetumi akọ na bia na agya wo de no ensem kan ye wo ho ana bi kura wa hyase adu baabi wunya nwie ya wo san akọ regional ho no se wo de no nkomo bi wo akira je sa ahoma na de frɛ ansa na waduru bia na wo kɔ no kura 030 27 54 200 0302 754 200 eno ya ahoma betimi ne passport office for edi ho enkomo na akwankyere bi ese wo mo de ma no wo madom edi ama wo mo se wo ma ye krado esan wo hwene so se som papa na wo mo gu som adasa no emfa ho ne se premium offices kumase ne nkra wo matotum de aka na ye regional offices a wo mo gu so ye adwuma no wo mo de som papa no ebe som adasa na yede osompa ema o ewo sompa 106.5 FM Accra no ena aban se BBC a wo mani ntwam efisa abura na ye bo no ade bia to ese usua nyansa efrim na de Ghana to ye ebra intosu ayade hye so mo kɔ Burkina Faso akwakoto intosu aba na nipa ngo chefa mu hire wo mo nkwa no aban se ni kwan se BCBM to de na ma to foforo eba de eba be ye ne se saa intosu ye pesa afini nyina ebuso enkoba se si intosu aba ne bre atwam enya baso a saa post harvest losses ne ye betwam na saa intosu na na so be se tomato yetimi de aguyie na afenu nyina nya de obi beka se me kɔ Burkina Faso okwaye dan ai me kona makwa ko pentosu ato aba beton wo Ghana saa de ndie sese twam kura etu osofo wo hwedwade esuo ene mfidijuma so no bo Elizabeth ofosu ajare wona de sanse bi tudwa ebere wo to na mon no ko 37 military hospital won kan ha ene de ya na wo kosra wo mo ko hwede ekoso ebere wo mo no wo mapura na yede wo mbegu ho na so mpaka se bonsu edi akire was cited at what we have seen. The list the patients have told us how they have been taken care of. Today, I'm here with my colleague Minister for Transport and then my deputy. I'm also happy and privileged to be here by the leadership of GPRTU, the leadership of Tomato Sellers Association, and some of the survivors. We are here to visit the people who got injured during the Burkina Faso accident. We've wished them well. We pray that they recover fully under your care. It's unfortunate and we condemn this in no uncertain terms. I don't know how buying and selling of tomato can end somebody's life. Peaceful people going about their business, but we hope that we are able to do tomato all year round so that this will not happen. We pray for peace in that space also, because peaceful people going about their business will end in the hospital with this kind of injury. We are lucky to have this kind of care here at 87 Military Hospital. Oba tampona kasano Honorable Elizabeth ofosu ajare awoyo sofo hwedwadie na wo hye kuadwuma mu dwadie na mfidijuma so nurse Minister of Trade, Agribusiness and Industry na akasa se mekope tomatoes ana tomato ana so ntosu wato na mekwa hye menkwanhie wodie adabraka eri kwase ebcbmt ye bompa so mo maba bedru omugu 37 military hospital no wo mo ho nto mo ntentem America tenta abasahare so na wo mo meto so a ye de ama wo meka wo se Pepsodent hot bite kasebo na wutie no a midimafo heba center ejina bababa Joseph Bakery so ejina tata tam heba mission so ejina kagina mu a ye de akagina eto so ye to so ewon semfofro mu dia Food and Beverages Association of Ghana ya ye chanitiawa efrene fabag womo enye eku enie ennuane ahodo ano no mode ne sane manema no womo enkabom ku no na womo de ofra kwa ma aban se womo ate se aban abo amane se
cooking oil eye anwen ya yede no aduane ene enema hodo bi a efa ensase ahye ahodo no eso ebo man mu no wo mo abra na wo se sa aban no eye aban na anamo a watu ne beboa na emom no wo mo ntremu mo mfa nsise bia selected items bi ti say anwen a ye ka ho asemi wo se ebe yanko wo mo mfa product dodo no a ye fe no transit goods no say bia wobi ko fa niam abre wobi no wabeton no wo mo ntremu nkodu ho nyina ne ya bra bibia ne tichu pa ewo ensase no eso na eno a ene beto odwase Ghana Revenue Authority empenifo ebebo amane sa wo mu ahunu ehyan ahodo bia ne trucks atenten akese bi beye edu nwotwe ne akire ya alodi niam a wo mkohwe mu no yese tomatoes tin tomatoes bi ewo mu afei anwa ya yede no aduane ya ebi wo hono mkora che se wo nhunu ba bi efiri brand kura wo nhunu na ya so ne de ababegu o memu wo mo che sa importation no a empepi no yi se emma local manufacturers na wo memu no wo madwuma no eye den de ama wo mo a esan bo man ne kasa nse wei enye se ekoba yese GR ho ne matosin ena mpenifo hu ya enke de twam sika ebo wo man ne kan ni nyina ya de bi esese aban ne hwe na wosi hu ginaye enti nkrata yi afa bagafo de abai wo mo kire mu se we de won besrese aban na entrem emane nko akire wosi local manufacturers ne wo mo mankasa eye niema ne bi wo Ghana ha te se beverages anonom de ne niema hodo bi ne wosi wo mo bre pa sanse niema ne bebre wo hormo ye krefra mano ne de ba Ghana ha no mo a wo share tax na eda so no a ense da nko nkan kuma bi ena womo so omo fa kwati kwa so de be piem wo my Ghana womo ntua hwe ebo my ne ka no anka womo ma competition no kura da pe any local manufacturers na nka enye ya enso behwemu no womo ye manufacturing no wo Ghana ha no womo bo ya womo tua production cost no ewani mu papa na wenu makofa ne ma no ma beto no fofofofofo wo Ghana ha na esanse Ghana ha so de hwan ne mpa de efo wo hu sa de ne ye 10 Ghana cedis Ghana ha de ayaye na ma no ne de ne ye 5 cedis na 6 cedis a obekwa akoto enu nu waja enti ama wo so adwuma na wo mo ye no wo ho kire wo mo ye pa enti wo se importation ne sa land borders yi restrictions na aban ne de abane de wo mo so mo bo aban na baso ye pa se finance minister wotu na mo pa na emum no wo mu ntrem na transit goods no ye bra ye bane ni nyina sa ye mfa land border bia so wo Ghana ha ni nyina ebe fa poso se de aban no ebe kire mu no SOMPA 106.5 FM Accra yeni affiliate ene information centers ahodo manfo de nnamu wo munwuma ma wa bia atum obetende wadwen kire aba beto ase na bere no so a ye bekenkan de amaw ye kosa wiyo so kane mrashe bedwani ana ogine mu ma wo mo Dr. Kwaku Afriye na wabo asem bi se koko buo ne bono se bia nte se wona wayiri wo fie wabo akonhoma wie na wagu aduane so ne bia wo ba bi wo soma no mpese obekọ no so kobra mema anam kese asem ni na de ntia wo kansa ne se saa na ban foforo na wote so sesi yi wode dede Ghana akuafo a wo modo koko se eboa abandada no na do apenso wode ma wo mo no de wo mpe won yie kura wo mo hoto wo mo aye ne ya ene ntina waye ne saa na wo mo na wo ho a onka akuafo bedidi peche te se de ya abanga kano no na enso kwowie no enya ama ne saa ene wo be kire se koko obo se bi wuntimi na okafo mo ntum enka de ya wo pe abra amansa adwaso ena wo mo de ebo no ba na saa nsemi woni ensa ntwerofo bo ho nkomo. But we are talking about ethics and morality. It's not a promise here. That's the question. And maybe who said the new electric, and only a farmers will be stamped. And to go forward, the lesson from all the experience in the life, and it's saying the new idea, you are my home, can't research now. This Shamara, when starting researching with the mind, not only industry, because any philosophy, if we research our mind, there's nothing we cannot do. For example, politicians with the able people there from the place. Because as a young electric meaning, as a Obia begins to carry on or the means to carry on the Zenipawe, where the Pabonia, and Obama, the Paboni for. We are no say one more in no more trace, do one more touch and no, and yes, I fall in a do one more to Twano. Now, when I can't say Kuku, Boabibia, so na was echo. As we timid, then so one may yes, a one more kind of crano de chetty mamufono. Yamfa wo mu ni anim na yakofa wo mo betefe defe eno so ye Kwaku Afriye kan se ka ho.
reason why the Cocoa Board was set up has been defeated. And you need Cocoa Board because we didn't need them. Because I know the I go learn what they're doing. I don't want to responsible and let me correct myself. But most of this because they are setting advantages without Adina Cocoa Board. You see, they are zooming. Man for you to Cocoa rising. They're rising. Now, not the time, 2018, about as far back $1,850 per metric ton. Under the prevailing circumstances, I would make 2,500. And me and the source had to be made by 1,300 benefits. At least we deviate from the provision of a credit and come in pharmacy and want to show the from the SOMPA. And no, can I say you also must be Jenny? Dr. Akokwa free nanso wo kan we na ira mama yare ga be chese ba bia wode ne nam no wode bobo adum ne ada wuntimo niam a na abeka se o ka hyirenye me kan wo se Pepsodent hot bite kasebo na wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra na ye to so no ye nim BBC na de esi ye e wo Rich Hospital no e kopie wo court enti ye de ho asembo ene de etuemu nyina nso ye de bremo Adabraka District Court ekwa setena na wodi owura bia wonye mfie du nwotwe ebepie court nanim ena court ne say wo mani bail sum 20,000 Ghana cedis boni ben wa ye wo muchem say security officer wo Rich Hospital ko fa so a wo bon no ma ne to fom no na ano odin na Bronte Feni Gabriel ni ofe Dimson ebre de ko gina court no wanyene mfom so antum ness I'm not guilty eno de eto paso na court ne say ne ye mani bail ne mfa 20,000 Ghana cedis entu ne ti so nyame yadoma bosome nan ne de toso dunum no na ya sande no aba Inspector Sandra Amachi ebre wo church nsem no dia che court no chem security officer no a wo ho ne Feni Noah Foley no wono de wo ye security officer a wono wo ye nadwuma e wo ho a wono obi ani asem ena Dimson yi ede ne yere Dimson yi onu ewo osui wode oba a wonyem na se wode ne oba tayaba oba a wonyem se wo magi awo e wo Rich Hospital ho eti waba a maternity ward ho no e ho en wo enti ohun se security officer ya wo ye adwuma ya wono etini ba bia ye fe no opanyini ai fe no asema Sandra Machi ede to court meche Inspector Sandra Machi di tu mu no ene wo bo amane se ebre security officer yi eye na adwuma no ohun se Gabriel ni ofe Dimson no wakwa gina ba bia enye ho ne sisi gina ene oba nse be me na me ba cho Rich Hospital ha de sa opese wo gina ba bia ha ye nyina ha enti ya ha eti Dimson no sorry eno kwota na security officer na yefe no Noah Foley no on ne ka kire Gabriel ni ofe Dimson no a wode obi aba wo beje awo a nipa no wo maternity ward no a wo twen no se bia wo be wo afa ne ho afa ne ba no eno wo gina wo twen se nipa ne be wo na security officer no be ka kire se wada woruma ba bia wo gina na wo twen wo ba na ade na ba no ye nyina ho ntikotena ha wo ampa wo di super pepe eno kwotena ba bia awo ba ye mo omtena afa security officer no sa mani ti so na Gabriel ni ofe Dimson wasa sori afiri eho no oba be gina baabi enye ho ne gina no osa ba no sa abrante na me ka che osa ya ha ye nyina wakwa kwotena ha na wasa sori wo man nsa so pa bone blow baako security officer na da form wato ba hai wa collapse ya tamu no de ne kwoto hospital na court se sabio nsamfo be no na wodi baba maternity ward na ugina baabi ye nyina ne yese kwotena se na akwa kwotena se ase demon be ne bowura wo a se na ye wahin se de yen na wo sorry ye kwagina ho na security officer se ye nyina ho a na wo 18-year-old boy wodi blow a bono ama security officer na tofom amwa collapse enu na edina kwa gina court ne se ne demon crow whisper etu we years na wo be no eyemu mienu asam ye de court no enye demons asam de enim ne se wo bu mmra so emu na wo busuo ne se na ni kwan se wo yesa eti court ne se asam no watu akwa hye April 15 enu omo betena so demom sa Gabriel ni ofe Dimson na wanya mfie du nwotwe no sabre ye de bail amana bail no sika som no eye 20,000 Ghana cedis ene ye de atunu tisuo abufuofo etimedi amane hunu a Part 1 and 2 etimi de brew Yeah, twa hot bites kasi bono so e was SOMPA 106.5 FM Accra so na Center for Social Policy Studies ye edwumakuo bi etweniti wa frɛ no CSPSP Ghana na womo no na ede ato dwa sɛ womo na ehye sɛ
beneficiaries ahodoɔ yɛ mpɛpi no aban ɛyɛ nhyehyɛeɛ sɛ bia wɔn mo ho akyere wɔn no aban boa wɔn na sɛ nneɛma bi wɔ hɔ no nkɔ yi a wɔn na de wɔn ano tum na wɔn aka bi na wɔn mo kyerɛ mu ɛsɛ mmerɛ bi atwa mu no aban de project bi baayɛ na yɛfrɛ no Ghana Productive Safety Net Project 2 yɛ no nso deɛ ɛda so yɛ GPSNP 2 ɛno na yɛ saa project no na saa project we aban ne de baayɛ no ɛyɛ sɛ wɔn betumi de asɔ enipa binom a sɛbe wɔn asetena mu no ɛnyɛ koraa broni bɛka sɛ extremely poor households kyɛ sɛ nipa no sɔre koraa deɛ wɔbɛdi no yɛ ana ɛɛdin na wɔn se yɛ wɔ nipa bi saa ɛwɔ Ghana hanom sei enti aban de saa project ne baayɛ sɛ deɛ bɛyɛ anya bi koraa no sɛ bosome bia o sɛ afi bia wɔn bɛtwa sika bi ɛde ato hɔ na yɛakyɛ ama na so saa nkrɔfo wei so na woyi saa nkrɔfo wei no antichu pa no focus no na ɛyɛ ma dodoɔ no afi wɔn madi dem ɛne wɔn a wɔn mfie no akɔ anim wɔn na saa project wei no cover wɔn enti aban ne nam livelihood empowerment alleviation program ɛyɛ LEAP yi so dane sika achi de masa nkrɔfo wei nyinaa na national coordinator ya wɔda Center for Social Policy Studies ya yɛka ho asɛm yi coordinator wɔda no ɛyɛ Obron Jelil Odum wɔde ato nsɛmtwerɛfo anim sɛ saa sika no aban de so saa nkrɔfo wei ase no ɛbrɛ a wɔka yi a etwa ato a saa nkrɔfo enya abie ɛyɛ afi etwa emu February enti na kyɛ sɛ afi pɛpɛpɛ nie no aban sika no enkoye enti beneficiaries no wɔn nya bi na wɔse asetire mu ayɛ den de amasa akrofo nipa no sɔre anopa no wɔ hwewiem sɛ adom nyame bebie wiem no obi ababɛyɛ wɔn ayɛ school fees tua baabi nipa ndi ne ti beto sɛ ne ho mfa no wɔbɛkɔ akɔgye ayarehwɛ wɔ ayaresabea ne nyina akɔ akɔyɛ dadwene kɛse de amasa akrofo no enti wɔn sere sɛ aban hwɛ na sɛ sika no wɔntua. So they've been waiting for 1 year. So it's been since February 2025. Many issues are happening. There is psychological distress. People are more anxious. People, don't know where the next meal is coming from. Food on the table, like paying school fees, like assessing basic, healthcare. These are very troubling situations. We are demanding immediate release of these funds. These are programs that the beneficiaries we are referring to have actually worked and they need to be paid. And so we are asking government to release it. And for those who have undergone training and are waiting grants to start, their various business enterprises, we are asking government to release the funds so that we can begin to do these things. Penyini ya yete ne nkan ye no Obron Jelil Odum wono na ye national coordinator Emma Center for Social Policy Studies. Ene center no si na di kan social na yes na we de Institute of Community and Sustainability ICS wo mo na de asem bia ba beto so wo mo pani a wotua wo man say executive director Eric Jerry Edu wose se wo wekna man ana wo wekra tie ne ye yanka nkyere mu prenye premfa se wo mo de ka se kra na mo we ene kra man na mo we eni kwanse ye soso so wo man Ghana mu wo se mpanimfo twa ba hwe ano pa titiri wo ma de aye wo ma hen na ma eno na wo mo didi wo ndwuma kra man bitimi po wo no waka wano na de ye wo no kra mewe no waka sa de akere kra man no wo se ni nyina no etiamra na kraman no wakra sei no se obi wi a kai hono ne se wote se de wo wini papepepe nje se wa wi obi busuani enti wose mra mapa etaato na woka we kura no wi apomoden de enso to ho a kraman na yare e fe ne se rabies no ye viral disease a ensheda ne adura ye de ko ya na wo mo ho afe wo bo yade bi nso kura so trichinosis eno so eka ho ansa na cholera edne de aba beka ho na we nyina no ehye nipa ho na ye wi na no wo se wo mo de eka se eye ukuro mama mre enti na wo wi a wo se etia mra na emwa yapomuden ne se hunti wo mo ka se mpanimfo wo mo wi fira wo mo se Institute of Community Sustainability wo mo ka ho se ye carpet ya ye frekra cat pet dog wono so ye pet ni bi enti wo ye nipa busuani in disgust enti so obi wi a yenka se etia mra Yanko amansie
Yanko Amansia Central Mensino emu ewo Asante Mantemwe na adesuafo ne headmaster ya woda Twiapia Senior High School ano ene de adesede eto aban anim se wo meye wo mwa na school no eyade se omanfo no wo abo apeso pa ama adekire ne adesua ho asem no eto sinkakra wo se wo ba ho no mo adesuafo beye empem ahenson ene wo mo wo ene akire 700 eko nanso edan ye sisi ho no abrosan baako enoa no wo musua de wom enoa ne ye de fa ye girls dormitory edibia ye boys dorm yedibia ye dining hall edibia ye babia ye dware eda baako no enti wo chesa wo mo brepa no wo se asase ne de wo mo ti school ni se junior high school nemum 2018 ya no wo mo hu se dabi emodin bo no akosoro enti asase wo mo page school no di brem en wo mba ye ni senior high na 2025 wo hwe was in social kura wo mo kotro ye no a wo mo twa ye ne A1 yi wo mo twa ye pa wo hwe great na nkrofo no nya ye no so a na eyade se esi nkrantu ni nyina achi no ohaw ne da so wo ho na headmaster ya woda school no ano owura kojo oben apia ene ne nsemtwofo edi nkomo no wasere se wo mo nsem wo bia wo mo nsem wo bi ene wo mo ka bia wo mu no wo mo fo mo no ntum se de be ya aban ebetimi aba abeboa wo mu. That we are having the school is the challenges that we are having the school is affecting the school in so many ways. First one, the dormitories that we have are not inadequate. Second, it is the classrooms that the government built when the school was big that we are using it as dormitory for girls. And then the classrooms we converted the little that we have as boys dormitories. Sharing the academic work based on these challenges, we haven't give up. In 2025, was results. About 8 of my students had grade 6 to 8, of which they got awaiting results, and they are now enjoying at the University of Ghana, Legon, and then University of Education, Winnipeg. Ene ya wuti ye eye headmaster oda Twiapia Senior High School ano Owura Kojo Oben Apia. Eno de na wo madu sukunto aso na ukọ offense South municipality ho Asante Mantemmu a ewo kromo enye kurokuma mu sade ye kanu no adehia wo mo afotom eno no farming community wono mo se ansa na wo mo ma bebre pa timi akosuku no je wanyine aduru finhia be senso ansa na wakwa akwhye kindergarten ase ni nyina ye kwantenten a wo mu twa ansa na wo mo kwa adesua nti enanzo mo di kura wo mpotem ho na na kwabna usu wone ya ma ne boni ba bedu edi asemi ho nkomo any kwani ya kura nsuta account ni afi sisi ni chakwa ikono sana mako sensi ena nkola jaba bia school wa kola no fa mbe 2.5 months ansa na mu ko school ya nsu jaba bia hospital ni susu na community ya ba ku kura wa bia weekends bi kura na once a week bi ni ko mu ba da hwehwe nkola ni ma sisi ya bia kan bi abisi ya fari fi ha ko ni si ya ha oh yawo kurom ho di kuro wa hene ya wo kurom ho na hu se no wo kasa waje ne che na asam na awere ho na timamufu a kire se wa hene mponi wonu ma yeso kwadubu no kura se no yepam won na ya yeso ne abere wo mo nso kire wo makosa ne amane ya wo mu hu kwambo ni nti ke ba be de na na kan he wo be nsu no ewo emuwa nke benya kwa na ko ma ba me nsu no kura wo hase light ba isi sambre ma no ba me ka cha se ko won fo so kan light ne nyen o se na yi ma bi na di ba bitum e di akoko no nti nka ha ho e ka light ne ya nya bi ha so toilet crime sa se benya kwa bottom to ba na school so sai ni hase ya abi a ho kira wa so wa ha no tipa ba ufiri ba ya no ko sa ba ha be no enkola so umususu iso mini bi so make makus ko sai e mo man nan ta ko bin sai ko school akwa no nya mfie se ko mfie so won ti ntwa kwan ko bon sai school te man ko na chai ofi sana ko mako school te ma e ha ka se pe da so ina ha so ne o moda nya abelu to bi te ma moda no akaichi ko abuni ko mo ha ayesa me pre to ko te ge basa ba za ko tuna bi si an fa mi ko wa ran kan wobi ni kan mi sa no ke akise wa fere boto awon pe ko so ti moto so na awaka mi ya ti SOMPA oh na magana enti Ghana ti wo ya no ho yira ne sei ne nkrofo no bia o wo mo ehye na ase ne bia enti ade hye wo afotom wo offense South municipality ho na wo mu sui ansa na akura no benyina du mfinhia nson
wafa fomako bonsuem eno nso eni kura ebeka sa eben wakwa akwaje ntete ntimpanimfo emra wonsra bemo ye ko ablekuma joma ye no ewo ga central mensinu emu ewo enkramantem heya na womanfo ne hemfo a ewo empotem ho ene wo so esrese womo akwan de akwa akoduro no esese nimenim ya ban ehye na contractor ye de ni besi so na wotwi kwan no so ye ne kama sonse emfuturo ya ebo womo no eyade bi ye hadwene ni okan fontom from wono ene ye joma asafoache wode ato dwa se aban dada no womo ehye adwuma se ewo ablekuma joma kwan no sonso womo edi kogu yansa na ye beto 2024 abano efri sa bre no contractor na eje adwuma na engineer bi anya ma mesi so enti we de womo srese aban enhye na womo bewie ekwan no Sufufo no na obi kan ye demonstration ko ablekuma kef ani bo ko junshi nansu aban dada na otiso no ye kwan ye ba to man ya ni afama ni wo ye ono ja joba ni mo ye demonstration no oja yo na after we betu aban ona oma contractor ebe ye gota ni mo ye na ya gota na wi anche ona otu aban ni yo ona ya chi aban fufu abaso the friend engineer biana osi ni fika mbayo the friend engineer biana ni fika mbayo ene ya yekotie sesie eye ni okan fontom from wono ene ye ablekuma joman asafoache enuachi ni ayikwe ayi ya wono nso eye principal elder ewo empotem ho wono nso se eyade a wogidi pass wo manfo a etempotem ho no wo nso national cake ni wo munya bieye enti abanfo wo de emre wo mu na mi problem ba ko ama hu ewo joba ni se three assemblies na mi control joba roja bawo amasaman na so tun and they were put na three assemblies control so development ba ebe din because amasaman say ba roja say da be expect say roja be one be ana amasaman on be ana so tun from be e ba say we show you na we show you my development papa and ba my we do until best ban the person doma from under one district so we jagba we say we jagba we say amasama we say amasama we eye principal elder ewo ablekuma joma ni ayikwe ayi wani amani boni na opon chichiku ena edi sankomwe ebusua na ensemi su ni egina yedane ye ho sima na yaje aboafo enkrato koso ma afidie no na ha ye basisia Midimafo Pokwase Nyira Accra Midimafo Pokwase Nyira Accra Midimafo Eba Clinic aba Accra ani wontie passengers egumi kai mu e ho na dodo na ekro ene sa Accra ne potem yedemo ani yedemo ampa be se de adutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Adujamfi Babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine it is said here ayaresaro aye more oh me se minim wife ye kopa wo wanye one city nyi se ne betom anza na yeties ka no me se mi connection na ensheda nkoye na esakakra se wa page mu ama hode bam connection ne mu de we obo we ba de kro ba de kro ye stroke nso de wo fa no small chese agidi wa hu ani de asie no yare bia etatia e wa Dr. Tamda so eni so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kuma se wo agogo opposite government school no na nkra hanso obepiem e wo Pokuase Nyira kwan no so for Dr. 0244 774 282 and 0500 727215 Midimafo Herbal Clinic Midimafo ne wa she was say get a Pepsodent charcoal toothpaste. SOMPA TV Emma Aketiapa enokre abusua ma aketiapa pampa ye kwa kowie kase no ewa amanone na amanone nso Mexico man mu ne yeko awie ye di kambo wo so se ye ka obi a wodi no moni hu dwapa ewa Mexico man no mu a wono makoso ne penchi
ene se yede ne bekọ koduru bebe ese yede ne kọ no wo mo anuru kura ene woti nananam wonse do enam so ama wo mo ewo Mexico no a ase wo mo ne papa yi ekọ nakra na ne de wo mo ate wo ho agu monten so ewia yede kase ne bana no wo mo kire se enkurutan be ese miensa de adaje ne poso se sie eduradu no enam so ama America kura no America mampani Donald Trump wono so asra dom se wo mo nkona wonde hunire se mampani Claudia Sheboam wono woyoba enti sade ehwase yehune mema no etu egu monten so ehhye bank adan store adan no wo mo hye enukura bia nyina no ama maame no posasa achi enti wono se Donald Trump a waye no ho se wiase nyina mampani no one de wontena senso so nsamfo so no wasra sra dom se wo mo nko na won ko boban se de beye na atwere nchembia ensi na de yentie de one no wo fa ase ne kan. Well, it wasn't meant to be, and we're very friendly with her. She's a good woman, but the cartels are running Mexico. She's not running Mexico. And we could be politically correct and be nice and say, oh, yes, she is. No, she's very frightened of the cartels. They're running Mexico. And I've asked her numerous times, would you like us to take out the cartels? No, Mr. President. No, please. So we have to do something because we lost. The real number is 300,000 people, in my opinion. You know, I'd like to say 100,000. 100,000 is a lot of people, but the real number is 300,000 people, and we lost it to drugs, and they come in through the southern border, mostly the southern border. Plenty come in through Canada too, by the way, in case you don't know, but they come in through the southern border, and something's going to have to be done with Mexico. Ose gwela 70s wono na sabri wotina nanam wonse so sa drug barrel no elmecho eni efre no so oba Ghana nka be fre no budu anase macho sabri wotina nanam wonse do nanso Mexico Trump say what the domo ko ho se de be na ho ebejo Pepsodent hot bite kase bono asina ensema yede esummo enumre de de makotene bi ense emfimfim mantem mpanefo ahwe nwomasuaso e de krata babonti se sabre die zona inter-school sporting activities bi omode womonsa atoso ene matutu aseme course eno anso ne nam so ama osofo be de che wo hwe nwomasuaso ono abo Clement Park nso kaseti ase eni kwase adetantan se ye ebi esibim IGP Edia to just say chronobobia ekoso ewo oshim asante mantem no womo achire enipa enan na penyina na woda gang no anono sesi ade etu aka no ama na hwere ne nkwa aposi fokro ya sade yero atata yehunu kai ne se bribe pa de Ghana police womo nyibi no womo awo nkrofo asoko bari ya ho achi nubone womo yesa womo bribe womo anye womo asa achi safo no Awe husema tu omeyi ni se abankra chipenyin owo bongo na ese bongo district chief executive officer Ro Joseph akasake aba sabri watwa na nanom ewo nsiedo penyina woda orthopedic unit ano ewo konfo anoche edi efutu akọ edi ama womo a womu twi motorbikes ne prage se womo nya hweye se de be ya akwanhia ya esisisi ententem ewo empotem ho no eso ebete womo ya yabusuafo enti ya amonwe won womuna enete kra ne nkraman ho na eka we Institute of Community Sustainability yora Eric Jerry Edu na ese mu amu we nkra ne nkraman no we de boko Honorable Elizabeth Ofosu Jare sofo hwe dwadie ene mfededwuma so ne kuyadwuma mu dwadie nasem ene se wo bi koto ntosu afi Burkina Faso ne be wie no wo wuodie ene ntosu no ye be na busise tam ewo Ghana Food and Beverages Association of Ghana Fabag for abo aban no abaso wanamo a wotu ede afa shen ya asesi an wo mode atoso se nyade e betimi akra ne ma de afa land borders niema huduo bi ti se anwa ede aba no wo se ye na emom no aban entre sa restrictions ni mu ana ye kwa amanone Mexico maimu drug baron na wo ho wo mo kochire no se ordinary kone yakwa akodina asem wo manfa na nu ene oti na nanam wonse do amamente mo ho ase asori ama sese US mampani kura tie mu bi kasebo ye ne de summo enanumre yi eyemme de nyame ehira no akosua ago abowaje wo betimi so afrem akosua nhira me adult children adwoa asare enafi triple man ajapia
APAM DADAA na ye say efi SOMPA 106.5 FM Accra no efa ye headquarters e wokomase ye SOMPA 93.1 FM Ayiko 100.9 Adamfopo Radio ye Paris France Takwa SOMPA ye 101.1 Takwa de SOMPA ye 103.3 Tachiman SOMPA ye 106.1 Sunyana SOMPA ye 98.9 Nkranza SOMPA mense wonum ye 90.7 Doma SOMPA ye 101.3 Mankasim ye Kingdom 106.1 FM Decoder Subebia Radio wono ye SOMPA FM Live your Facebook page no SOMPA 106.5 FM Accra and SOMPA FM Live on so YouTube your website www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio Kaneshi Market Woma Pitim Doma FM so Doma Hinkro 100.7 FM Pepsodent do the two before you go to bed tonight remember to brush your teeth with Pepsodent no Wama Kaho and hot bite edimu time heba misha edro no etu malaria ase wonu mo tone dia na with the wadro nie just hot kinky 3 Ghana cedis pe dokuno ye to the wholesale medima for Herbal Center Dr. Tamoda so wamo ena ebo ye chidom yes sorry su na prophet mango day what the third service jumedie no etwa so so a etie SOMPA 106.5 FM Accra. Are you clapping? Are you giving God the glory? Hallelujah! Every day you wake up shouting, my business is not moving. Customers are not coming. But look, my brother, my sister, who are you deceiving? Have you smiled today? Do you have the confidence to smile? Your face alone is chasing people away. Yeah! We all know that the problem is not a spiritual problem. The problem is a dental problem. She was saying, use Pepsodent charcoal toothpaste to remove yellow. Somebody shout amen. Craft your smile with Pepsodent charcoal. It removes stains and whitens teeth. This advert is FDA approved. Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do be a new? Se me free London, Echo US. Na no crowd who crowd from me mama nia. Na papa mo what to say? Awurade aduma haboko. Na could just see. Echo basem penemo. There were two adensi hu nyama no so. Wo she ho de? Oh, wo she ho. Akroba, me see wo boduma class rek ane no a. Na wo dru US wan so man for bondin sa na. Hey papa, US hakura de. Na could just see company limited ajiba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adensi hu nyama dia. Obia se na kojeje si company limited. Na matese wo bi depo kesie bi e wakasoa. E ho na wo bia koto adensi hu nyama. Na eye no kura papa. Oh, no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, akuo ba sempre mono no. Onye mereda. Hwe, we kura no miensam nua ene obi en foforo yawo. Ba ko obu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokura se nkran ha. Obia se na kodwoje si eye bemaba e wa dansi mu. Wato cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just say the board dance so. Te se bibia e de hye e dansi ase de ko wie. Depo no nyina so eye tufo bo. Wudu ka mu a, wodu kodja free. Akra wi ka so depo. Ene pokura se de no kwa to nchen a. Wosa wo bu akoteman, Tantra Hill, Iron City. Amanfrom wasa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi Sapanchen a ebisu magazine road head office no wa bie depo kese so e wo dade ntam edwisu Accra road from opposite Alhaji Salia ampaba meboshen Tanoso Breman and Amanfrom numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kojeje si company limited. Hey, akuaba simply Hadia special local foods abakade enye aduane ne aduane o ye wa aduane ne wa aduane enye nwanwa se Ghana ha ahemfo eyi akese wadi na kese party akese se mu pe baabi a wo be serve wo ma wo ho se ye buffet ene wo mo ye se ye local continental dishes a wo bi atwa nani a Hadia special local foods e wo hacho atomic kwan no so ho no de ntie fre ni local foods ne se enye wo mo ye aduane a na wo mo tentam tomatoes apro meko apro jena apro garlic apro no de aye aduane se ehya abontine aduane edi enye ni bisa dabi Hadia suro nyame etinye nwanwa se Ghana ha etitire se ministries agencies akese eyie ahemfo na nanom ahema mo wo mo tenase no wo mo si
ye bedidi ye didi eziban ye didi a wo mo se mo mfa hajia special local foods efise hono enaduane no ekoyie Ghana hebe bia wo mutimi serve hajia special local food pese wo fra eye 02463599921 02463599921 and answer 05947972115 eye 05947972115 na wodem midimafo pokwase mayira akra midimafo pokwase mayira akra midimafo heba clinic aba akra ani wontie passengers egumi kai mu ehwa na dodo na ekro ene sa akra ne ne botam yedemo ani yedemo ampa the say de edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Dujamfi Babasu honorary degree as a professor in biology in herbal medicine it is said here ayaresano aye more me say minim wife ye kopa wo wanye one city ni se ne betom anza na yeties ka no me so me connection na enhyeda nkoyie na esakakra se wa page mu amahode bam connection ne mu de we obo wo de ba de kro stroke nso de wo fa no small chese agidi wo wu ani de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so eni so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kumasi say owo agogo opposite government school no ena nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so for doctor 0244774282 and 0500727215 Midimba for herbal clinic Wudima for ne wa yes kan ye hu biemu Joe's bread and pastries yeah no yeah the Joe's hot kenke aba dokono papa no afei na wo bekojo akototo aburo abetwa ho sente ababa ye dokono akwakoton wo bra Joe's hot kenke ewo ho eye 3 Ghana sedesepe o say price no wo betu na wo kwa na akwakoton eno no se wonya woni ma na wo dia boss enti celebrate the introducing Joe's hot kenke ye de aburo papa ehu cha ene ye dia ye baby aye no so eya honidie nko a highly clean environment and then which no obon san no naturally nice and it tastes good enti ye comfort the amount say Joe's hot kenke no amoto dokumu nyina e mamu ncha mo hu biem e mamu mra biem mo metum free ye nchen eye 3 Ghana sedesepe Joe's bakery domi ye commercial bank e chi hono a say wo pedudu atu na wa frɛ 02560688832 and you say dear Joe's hot kenka benti and one say wo betu ya na wo dia kwa kosi wo kona ho na wo ton Joe's hot kenke ye dia bawo pona no we eye hot Anya, me pacho bra na me hwa de wo bag ni. Bra, aden, ena so biem. Time eba me hwa ya me kan se yi ba kwin. Ani we yi me ensei. Bra, sanya time eba me hwa esia jimi ni fiefo enya de abako ebe so yen. We de udi se ofa ni nyina. Time eba me hwa me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time eba mixture. Anya anu ku de na nu moto a wontimi ani die no. Time eba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wo fa afuo de wo ma akoda no fo. Any akwada woni fie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wako hospital anase lab am ye hu se wo atudie malaria yi bi ansa se opeta meba misha emrududu etu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonso wo na ko junction enu echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na em 0244417669 ayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwadi nkratu yi atu ya ba SOMPA feel the heat SOMPA ya ba SOMPA menene nanti se ejade ba no me na brabo ma yinchira ono so yinchira na me penasem papa because we prayerful February mo ba biye 40 days at 21 days muna na jubia obaye bompaye o starting young revelation am say problem BBC yes asem o kan so bem pepepe yes nti onye nipa me see the form o ka asem a
me fast no tinam ka chen say mon ka so ye son of prophet or ye prophet ankasa hallelujah amen onya sankra or ye prophet na me reason as a major prophet on the prophetic ministry no ye nationwide prophetic asema ebisi o mem nya me ka kire no asema ebisi o memu nya me ka kire no ansa na ba church aba personal into your prophet bi keke praise God nya me ensa wo so the first time she am nsɛm nyame fa me so ka kyerɛ no ɛyɛ nsɛm a ɛfiri ɔsoro to no na ɛno na ɛyɛ adwuma nti ɔno ɔka sɛ papa biribi wɔ hɔ a mesɛ hwɛ ɛyɛ akɔnkyerɛ ne mpaebɔ ahobraseɛ ne nyamesuro wobɛkɔ akyiri ma obie mu wabam onyame a wafrɛ wo no wafrɛ wo good evening mangode adani ana apostle yo mi pa chao aye wankasa unya barima ba ko pe aye dekin nana bedini ni sofi asibiti sana tenen sana mekel mo anonko ene nyumiri so nifa kunya ho so ne say worship an oya powerful ate ene nyumiri wa mama mi papa na ko ponye ne kasi onye ne kasi o shira won so ejuma yo fo nyina so na ko nfa konya wo so enche churi bia na nka mo awo Yesu Kristo di mu na metie o Sunday na me ko Porter City me ko me papa prophet na pokusa akodio na metie o sa me de ko metie wo akodu pram san so de ba back to Accra metie o Sunday metie o throughout na wa share audio na wo boni nyina na metie o ka mo not online okay na metie o ka mo it your wapa na me friend me producer as a producer well so no mo on the boys and they chilling weekend no more chilling me so weekend dey bia me ko content me ko information and so when kono ko tie radio station we papa yo kasa we good make sure say by Wednesday he's on the show until I listen to you